Ebiri pantampram yewe ne sade na enso yanwene nam na saa santeman kro ebire bi atwamu no wode won ho bo afode ma santeman na mo senti oka won ho bo mu beye ahennie kese yenso ya won ho abakosem Sedua ni dini akonkode na enso binom frɛ no onyina emfie bia atwamu no nananom kotena akro bia na ofrɛ no ahyirim na wonabusuafo ni bi bɛka won ho a ɔma won kotena akonkode yase ɛno nti e wa ahyirimfo ne wa akonkode asefo sɛ abusu emienu ne tumi di Offinso akonwa yesu ya won ho abakosem Tibremu na nananom kotena biaye a ene ofre no Offinso no okopie baabi a na hyire aya asase no mu bebree eno nti oto saa kroidin ahyirim na Offinso akonwa no eya asonafo akonwa na saa asonabusuakoi emu kyemiensa na no ate biaye bi a yefre honom krokro bi ante ayeben adanse akrofrum na mfie bi akiri no omobetena adanse akrofrum ankasa honom na asonafo yi mu bekyemiensa na omomu kyemiensa no wona na yefre no osaagefo kuntunkununku mekire achem eno nti achem abuakwa eni asona PSC abrewa dokuwa ne di wanenim kopie mu achem na nanafre bi nto edi ebinum anim so kopie mu Offinso ena nanapoli nso di ebinum anim akwakyekire adwoso eno nti abrewa dokuwa amamiense omo na kyekire sankroi na ne ba pani anu odima ne yefre ne nanakuntunkununkunu ona akwakyekire achem abuakwa eno nti asonafo PSC eni achemfo no eno nti oche hene adwoso man hene eni Offinso man hene nyina no omo ya asonafo eni asona musuako ni bebre abeka ho ebra na Afrebi ntua edi ni manfo anim ebepie mu Offinso no emfie bi akiri no okone kura mekyerese owi ofri honum na nanamponsa kwatia ne bedi na ade na ebra ohene nso kone kura no mekyerese owi ya ne mema asan wa abusuanim eno nti ode nanamponsa nua ba yefre ne abenaboa ne bedi na ade na akọ Offinso abakosemu asa oba pani ode ni di ade se won hene eno nti oka ahimfo abetwam kọ Offinso a ode oba pani ka ho efrise obeye Offinso hene na saa ohene ibreso na omudi benya ahyirim saa oba pani na wo na nada nkwaje awowa eno nti na na yifri mu no ne bai ne bedi na ade na saa na naje awowa nua ba ye frɛ ne boatema no ɔne wo ahyirimfo no eno nti sɛ wo ye ahyirim ni wa ha ona na ɔmo ye ahyirimfo no ɔno ne na boatema na na boatema yi be wo ni pensia ekire 6 na de odi kan ne ani dwamena kenten na saa wo hini ne de wo mo bepie mu Offinso saa Offinso fo ya bakosem kyerɛ sɛ ɔmo tenatena meaye bebre ansa na ɔmo bepie mu Offinso ɔmo hyɛ ase firi adanse krokro bi ante ofri hono oba adanse akrofrum eho na saa busuakoi mu bekyɛ miensa ebinum de omani kyire eni achem ebinum bepie mu eni adwoso ena nei Offinso na saa achem abuakwai so okwa amamre mu a enye nidin no ondia ne ochibuka na abrofo ne besese din ye na buakwa na wona na okwakyekire achem kroya yefre no saagefo kuntunkununku no abakosem kyerese na no ho odini yi na aboa yefre ne sebone ni twi din baako ne ochi oya aboa ne ho odini yi pa abakosem kyerese won hini no okote sesebo eno nti no amofre no ochibuga eno nti no ofre won ochibugafo na abrofo no beduru krom hai enam se no wontimi nka saa din no ena ofre won achem abuakwa eno nti won din achem na nkasa ye ochi na ofre adanse akrofrom no omkopie krobi a yefre ne didi so omofri ho no omkopie mu anum omoba ya bepie mu adade entem omonante ya bepie mu asuminya eho na won hini na nada nkwaje awowa ewuye omofri honum no ombepie mu mampontin dum na afo omoto omonante eno so akopie mu aduamoa sabrenum nyina na dwamena kenten na edi wonanim na titibremu no ade a na eboama nipanya baabi tena pa ya abomofo ekire hunters efrise saa abomofo omo ne kwa ahayo a omutimi kohu nsuo nsase mepo ane de ka ho nyina na de hye bia na oka won ho ano ye abomofo ne kwa ahayo kohu asase bia na obi ante so eno nti obebo ni wura amane ema ohene ne manfo kohwa asase no eno nti ohene busa asase na ase mo kyeremu se eyeda na se hima asase na saa ohema ni afre ne benefo atwenefo a saa ohema no ware na obiri yeboa na saa na ona na ye kwa man hene saa breno na kumase anasa santeman nyamaye eno nti na dwamna kenten kohu na ema omo ka asase no ho asema woka so obeton ama omo eno nti Offinso asase abakosemu na dwamna kenten ene ne man etoye saa breno otoni mprejoin edumienu ene chechekuna baako na amunumu ho ano na dwamna kenten etua mprejoin du ene chechekuna baako eno nti ebeka mprejoin mienu ane oso ode soso eno
nti osere ohima yi se oma ne mre kakra no mfentu ya ne ka no nti ode ne ofa ase ye friend fosu ode ne hu ne si kana no se nam kana ode ne nti no onye ne ofa ase ne ntino na so tu ya ne kana no abefa ne ofa ase no na titibire mu no no omkọ atomasi ene se ne nananu mi sisa wontoma ekosi anase kokoro ne wonsuo hu na rehosem ne se na fosu ya ode ne hu no kwa atomasi ma humutui echese mframa kese boy ene nti dua bi esinsuo ne hu ebukum nanan ene nti no matwe na no omafi ema omkohwe die nti a oma na bre omuduru honum no omohu se dua bu akum nanan sa asemi be ha Offinso man yi na bra na nadwam na kenten eto asase free na obri yebo ayre ne nchene ema yonkefa beda wontem na wana yonkefam no na oboa won ho ne fie bi akire ne doma ne kwaman enya ntokwa sa bra no na doma afo ne ti ene Kumase sentre so eno nti na nadwam na kenten kogya no yonko obri yebo ntokwa ne mu no obri yebo a efrimu anase owi sa bra no konfo ya mo ano ya agona hene nso ebegya na kon sa wo hene nso free eno nti okundwam na kenten obri yebo a ene konfo ya mo a ewo ntokwa nim eno ne ne anuanom bi susu se domafo no Kumasantefo ahemfo miensa nanso enye sa netie sa bra no mu na won chechira asanteman anase no oni Kumase na kro bi adi ne ho so ana oni asante hene sa bra no eno nti no Offinso man hene edi ne ho so kwaman hene edi ne ho so bompata hene di ne ho so Kumawu hene di ne ho so sa bra no na Kumawu no ofre na pem so ejoso ne aman no bia na eka ho nyina na omudi omo ho so na bra omo nyina aka omo ho bo mu se omo koje omo fa ho di afri intim jakari nsem no eho na omo benya asante se osenti yenka yen ho bom yenkoje yen fa ho di eno nti oka ho bom ekọ wosane eje won fa ho di afri intim jakari nsem eno nti Kumawu obri yebo ano no onya asante hene na emom no ye kwaman hene sa nso na dwamna kenten no ye Offinso hene no onya asante hene na dwamna kenten free honom no wiafia kenten ne bedi na ade sa bra no no ma chechira asante man na bra ohini betena so yi obo asante hene wa akomu bebre sa bra no no otumfo poku ware a odikan ne ya asante hene amokoko ntokwa bebre ebi ne adinkra kon no mechire dinkra wo na akonim no so omudi nkunim a no omuchemu asade ebi ne gold silvers ene ne ameka ho na baby a no oche won ne ma no no ofre honum bechem mechire ahafo bechem na oche sa ne ma yi a no Offinso hene atene ho akotena baby enu nti opemso ofre ne bisa ne sade na omakọ akon di nkunim no menya mu asade na omoche no atene ho akotena baby enu nti ohini di to Offinso anim se ne manfo ne dọọso no ndi opa asase a ne manfo ne betena so ama won ho atọwo na mu anso didi a omo bekọ ama omenya asase no eho na omo benya amu ani nkọ asama ohini kan ye eto otumfo akoma so ma oma ne asase bebre enu nti so oba asantema mu a se wi otumfo a asase ne nyina eye ne dia Offinso man wa asase chen ohini bia wa asantema ne nyina ye nanan mu a okobo asante hene won tokwa mu a ode pre asase ma Offinso fuyi metra me nananu makonwa so a mesra Offinso hene wo kwa na ka wo kwa da se sompa nananu mo basu ye na me ga to aso na mo so won di ato aso me mesra Offinso hene wo kwa na ka wo kwa da ye kodwenti krom na sa dwenti otehefa yese otidua bia ye frene Bodomase eno mu na omunya Kumawu Bodomase yensu awon ho abakosem obi ka na tete obi kire se kro Bodomase ne fareban ne se enfie bi atwa mu no opani bi ane efrene na nadwenti asimpa ekochichiri kro bi ne ba se Kumawu akonwa eyetwenebo akodua akonwa ne toye no edro opani so so obefro sa abanwa no eno ntimpanimfo je ne tumu se oni dwenti akonwa no abakosam kire se ebra wo chichiri asanteman no amanto ana echichiri asanteman na Kumawu ka ho ne ebra je opani tumu se omedi ade ne ninwa efrene ochire ba afọ de tumpanimfo animu se ninwa ne nempanimfo fra konwa na enyeyi efrisa ne papa ne Kumawu ni ba ne papa free achem asumu eno nti odi ade a enyeyi efrisa sabrenum no na asante kontokwa bebra na achemfo ne ka ho eno nti odi tumpanifo ne nim sese obedi ade a asante man ne achemfo ne kokko a anhwe ya na wanta wachi eno nti mpanifo yi dituma oma masa opani ya media konwa no frisa Kumawu fo ne suro sese ntokwa ba ebia no akota ne papa nkrofo ne chi eno nti ha opani yi nenam se no ye di shenti otu abomofo ma
okoni nam kwaye nim kohwehwe baabi a obetina na sumbedwo no saa bre no nyina na Kumawu kwaye eno nti ofa people isi konya biaye bia na opani tina ebeyi na saa biaye ho no omunya nsu ahodo miensa saa nsu yi ba ko ne asu abena asu abutia ena asu twiapa na omonante nim no omokoto dua bia omohu sa akokora bi ti dua nase obusa amrante ne se omo hwehwe de ema omo de to nanim se wonwura nana dwenti asimpa epe baabi atena eno nti mrante ne busa akokora ne di ma oka kire won se ne di ne okonfo poti na saa dua ya akokora iti ase no ofre ne dua bodom eno nti ebra mrante bedru fie de beto nana yanim se onye baabi a wotena na sumbedwo no one ne busua ne papa ne maame num nyina betena dua bodom nase eno nti ema ofri Kumawu betena bodom nase a ema honom beye Kumawu ekura ase na teteno so ka ekura ase na odi nuane ahahan ne sidan etenem se beye nsuo mu wo eno nti so obi fri Kumawu ekosa ekura nase a okase wo kodwenti krom na obi busa se dwenti krom ne ewo henfa a okire ni se otidua bi a ye frɛ ne bodom ase ebre ko nanim no so obi akokro yi mu a okase okɔ bodom ase eno mu na omu benya bodom ase anase Kumawu bodom ase na saa bodom dua eyedua eho na bekire se enye common so obehu bi eyedua esisi kwayi mu a eho de ne yie ebre amrante koto akokro yi na dwenti ne nabusu nyina beka no ho no ode to wonanim se oni fufu kwasiada eno nti na nanom adi saa mamre yi so abesine se wudru Kumawu bodom ase a ohina wote so ne yefra ne nana baafo atachene bo a one na tena nkonwa adi saa mamre yi so abesine na saa bodom dua ise ne ukọ bodom ase a obehu sesi wonum a eye konkunu dua ma bodom asefo no na saa dua epebro ewuhuro bro ensuto bro saa dua ne sede ete anete eno a enfon enye kese na hahan te sede ete free titibre mu no saa nete besine abakosem kire se titibre mu no wa be ya so odin abedi fufu kwasi adane na abo atimi free nwura mu bechewori na bre ko nanim no otu amamre ne gu mu a ene ohene ne na chiamene ne man nyina atimi di fufu kwasi ada na ohene ote akonya so a ema fufu die bae no ne afre ne na nabaafo kwa meto a odikan na de ema ne ba sa nyina ye Kristo so ma ekoduru bodom ase kronim na Methodist for edika wokremi okire na nanom se wongidie ni se bibia mu no bompa ya obetumi adi eno to ohene gitumu ma ne manfo ni di fufu ne nenso one na chiame ne nkrofo a omosom akonwa ne de omudi tete amamre ne so eni na nanom di sa amamre ne so nenso nya kwase adabia na oni fufu akwase de nko na oni fufu nenso kwase adabia ka ho bia de omutumi di enya sa amamre ne nko ase udru bodom ase a onye nyantwi wo sa kuroni ebi ohene ne chiame ne mpanimfo omukonkonwa dem no omunwi nantwi afi ni kwanse wukum nantwi ma ni moja so saasase ne so nananom makwa ma ne manfo wi nantwi de nenso bia ni ho betumi aye nantwi anaso obekum nantwi wo sa kuro ne so eno nti obi beton nantwi anaso oben nantwi a oye ni krofoforo so ansa na odi aba sa kuro ni nenam se Kumawu ne bodom ase ye busua ba akonti no de Kumawu chiri no bodom ase fo nso chiri na de bodom ase fo ni chiri ne nso Kumawu fo ni chiri mfie bia atwamu no no okum nantwi ma ne moja so saasase so yasunsunsanso ba ni se abrante bi di ono ane yire ne mawu na nananom koyen hwehwemu no na nantwi a okum na asase ne so no na ma asansunsanso ne baaye eno nti free sabre ne so besi ne wonkum nantwi wo sa kuro ni so bio so Kumawu bodom ase a o museum a sa bakosema American obenya ni nyina wo honom Mpanimfo se woni mabo ane kase atie ne din na saa konfo obetena asantemamu ya nwanwadwuma bebre onam ne tumi ne na nwanwadwuma so kyekira asanteman na ebra na opa ahinkuru no yi ahimfumie no ana ewo se mu baako ne bedi asanteman so na wonkura no odi so hene no odua nua bi ohonum abaako fifiri ya ma abaako nso wuye na de wuye no ofre honum Kumawu na de nya nkwa no nso ofre honum kumnase ene kumase yensua de wuye no ho abakosem mekire Kumawu Afiapem ahanu mu honom no mekire 1500 no mo kyekira hini kase bi a yefra wona kwamu sabre ni mu a no mo kyekiri krobin so a yefra na pem so anase Kumawu na nananom aduanafo Africa kankyikiri eba no amo bepi oman bi a yefra won wagadu ene Ghana na bebi omotena ye no ani ene asuminya omo ye aduanafo a yefra won aduana atwiafo omo nyina ye maame baako asefo na omo ne doma ahinkuro Kumawu ani asuminya omo onom na aduana abusuaku foforo beka
wɔn ho saa aduanafo yi ɔmo nchi firi Sudan na ebere ɔmo hwehwɛ mu no na ɔmo yɛ aduanafo de na nso na ɔmo ne ɔmo bɔ abra efiri sɛ na ɔna kraboa jata ene apɔnkyenani a ɔda nsuo na wɔn de no nso yɛ knaman a ejatua na no ɛno nti ɔto wɔn din sɛ aduana abrafo saa busuakoe na ɛkɔtena akwam na ebere ɔmo kɔ no ɔhena na odi wɔn anim no ne yɛfrɛ no ɔtomfo agyen kɔkɔbɔ ɔno na de ɔmo kɔpie mu wɔ akwam na aduana atuafo yi wɔ asuminya no aduanafo ɔmo yɛ dɔmafo ne kɔtoa wɔn na ɔmo kɔto wɔn wɔ Heman ene Central Region ɛhɔ ne akwamu no na ɔmo ɔnom na akonnwa tɔyɛ dɔmafo ne ɔmo preye na ɔmo amfa ama ɔmo ɛma ɔmo tu ɔmo nante mu no ɔmo bepie mu onyano ase ɛne ɛwɔ nsawam ɔmo firi hɔnom no ɔmo bepie mu obo ɔmo to awa akwantu no so abɛkyekyere sentre so ɛne ɛwɔ Kumase sabrenum no na akwamu abɛyɛ ahini kɛse yie paa na abakosɛm kyerɛ sɛ dɔmafo ne tu firi asominya no ɔmo de ɔmo kɔ akwamufo ne hɔ na kumawufo no nso tu firi asominya no ɔmo kɔpie mu wɔ adanse beae bi a ɔfrɛ hɔnom ahensan ɔmo hɔnom no nananom awekofo a wɔn kuro ani dwabeni kokofo no nso bɛka wɔn ho ɛno nti kumawufo ne sɛ tu firi ɔsɛ wɔba wɔn akyi na ɔmo ba no ɔmo bepie mu wɔ Bodomase ɛhɔ na ɔmo bɛsoɛɛ ansa na ɔmo bepie mu wɔ ene Kumase sabrenum no ne yɛmfrɛ ne Kumase ɛna kumawufo no nso ne yɛmfrɛ ɔmo Kumawu abakosɛm ne kɔ n'anim na mekyerɛkyerɛ na Kumase no ɔmo bepie mu wɔ beae bi a yɛfrɛ hɔnom abra ɔmo firi hɔnom no ɔmo kɔtena panim ase ɔmo de ɔmo ani hwɛ atifi mantam mu nante yɛ akɔpie kuro bi a yɛfrɛ hɔnom ti kurom na saa ti kuromfo yi ɔmo nkyi firi asominya ɔmo to ɔmo nanteɛ ne so akɔhu beae bi a na mepɔnko na atwa hɔ ahyia na ɔmo te sɛ hɔnom no nknaman ɛɛpɔ na ɔmo ka sɛ nknaman na ɔmo ne ɔmo nam wɔ honhom mu no ɔmo na ɛpɔ wɔ hɔnom no ɛno nti saa mepɔ yi ɔmo to din sɛ atwea mepɔ ɔmo nante mepɔ yi mu akɔpie beae bi a ɔkyekyere kuro ne ma ne bɛyɛ kɛseɛ na saa kuro yi ne Kumawu na ɔmo duru hɔnom no ɛnam sɛ ɔmo kɔtena abranti no saa abrafo yi bi ka wɔn ho baa hɔnom na ɔmo kɔtena panim ase no nso panim asefoɔ ne bi ka wɔn ho bae na aduanafo ne bi firi gyaakye bɛto ɔmo wɔ ti kurom ebinom nso ka wɔn ho bae ɛno nti aduanafo yi kɔyɛ ahodoɔ mmiɛnsa ɛwɔ Kumawu kuro nim ɛno nti wokɔ Kumawu a yɛwɔ aduana abrafoɔ wɔ hɔnom na wɔwɔ aduana nyankompa sɛkyerɛ nso wɔ hɔnom ansa no anya aduana atweafoɔ ɔmo na di Kumawu akonnwa no na ɔmo duru Kumawu no ɛnam sɛ na ɔmo dɔɔso nti no ɔmo kyekyere kuro no ahodoɔ mmiɛnsa baako ne bɛtena ase nyankyerɛ ne ase ɛne odum ase na wɔn hena a odi wɔn anim saa brɛ no ne yɛfrɛ no adoforo wahyeɛ otimi ka wɔn nyinaa bɔ ɔmo kyekyere kuro ne ma kuro ne bɛyɛ kɛseɛ ɛfiri sɛ saa brɛ no na akwamu agyina ayɛ ahene kɛseɛ adanse ayɛ kuro kɛseɛ de nkyiradeɛ na ɛyɛ ɔman kɛseɛ a na ɔmo di aman ahodoɔ bebree so ɛno nti ɔmo timi kyekyere Kumawu ma ne bɛyɛ kuro kɛseɛ sɛ aman ahodoɔ no bi na ɛnam sɛ na ɔmo dɔɔso a ɔmo brɛ apem nti no ɔmo frɛ saa kuro no apem so ɛno nti Kumawu kuro no ne di ankasa ne apem so ɛno nti Kumawu anhyɛ ɔhene biara ase ɛka kuro no bi a ɔmo ansom de nkyira ne ho na Kumawu hena a ɔtɔ so nsia brɛ so na ntɔkwa hyɛ aseɛ ma a ɔmo koeɛ na adoforo wahyɛ firi hɔnom no na nakɔdwo twie ne bedi na adeɛ ofiri hɔnom no na nakɔdwo obiri yɛbo a ne bedi na adeɛ na saa ɔhene ne babɛɛma na ɛbɛwɔ obiri yɛbo a na ɔyɛ kwaman hena ansa na ɔsɛ tutu ɛɛba na ɔhene firi hɔ yi na nakɔfie akwatia ne bedi na adeɛ na akyi no na nakɔdwo fekan ne bedi na adeɛ saa brenum na ɔhene ne hwafoɔ ne nya ntɔkwa ma hwafoɔ ne di Kumawufoɔ ne so nkunim na saa hwafoɔ yi ɛne ɔmo ne ayibefoɔ no na hwafoɔ ne hene no ne yɛfrɛ na atara fram na ɔhene kɔwu wɔ beae bi a ne yɛfrɛ hɔnom agyade ne nkukuo no akyi no ɔmo ba wɔn akyi saa brɛ no na agogofoɔ no abɛsoɛ wɔn a ɛne ɔmo te baabi a yɛfrɛ hɔ agogo no ɛno nti ɛbrɛ Kumawufoɔ no yɛ wɔn adwene sɛ obetua saa nkurɔfoɔ no so ka no agogofoɔ no kɔka wɔn ho nsuta bɛka wɔn ho sɛkyerɛ pepɔ sofoɔ no na ɛyɛ Kumawu hene ba ɛno nti ɔno nso bɛboa wɔn mo na pepɔ so hene kɔka kyerɛ ne nua atebubu sɛ sei ne sei na asie ɛno nti ohia ne mmoa ɛno nti atebubu nso bɛboa wɔn mo saa brɛ no nso kwamanfoɔ bɛka wɔn ho na saa brɛ no kwamanfoɔ no na ɔmo te beae a yɛfrɛ hɔnom nsuta sumina kɛse ɛne nsuta atonsu na Kumawu hena odi ɔsa n'anim no ne yɛfrɛ no kwabena kodua ɔno ne ne yɛfrɛ no twenebo akodua no na ansa na nana kwadwo feka ɛkɔ saa kɔwu wɔ mu no ɔde nantwie yi muso wɔ Kumawu a osie aboa no na ɔma na kɔmfo kɔmɔ so adeɛ kye ɔmo kotu aboa no na abɛn ɛno nti ɔhene di kan de sekan kotwa nantwie na koma na ɔka kyerɛ ne manfo no sɛ otwa koma na adeɛ bi ekuta wɔn bia no ɔmfa mo no sɛ yɛ kentenkrenchi anaasa aba anaasa adeɛ bi ekuta bia ne fa bɔmi na sɛ otimi de bɔmi na sɛ mangu di ase ɛkɔ sa na ebedi nkunim na brɛ otwa aboa na koma no ɔmo bro na wangu ɛno nti ɔka kyerɛ ne manfo no sɛ
sɛ wa wo ya be ma bia pese okọ sa ne bibia ne twanam ne bi eno nti obi obetwanam ne bia na omo bo no eno na ma Kumawufo ni nya afahye bia ye frɛ ne papa na ntwi na osa adanse kwaman eni nkuro ni bia eka ho ebeta Kumawufo na chi no omukodi atala fram sunkunim sabrenum no na kwaman hene eni na obiri ye boa ebra Kumawu kodi won sunkunim no omunya mu asade bebree saa asade ni bi ko atebubu eno nti so okọ atebubu man mu a omuhina odi won anim no ena makon anu onim kontine so na ma na wo wadi na chi brepamu ni ebesua ho abakosem na tara fram hema no oka no ho no ebra akonim no odi won sunkunim no odi na japade bebree na akọ pepo so ne kire sekire pepo so na japade ni bi ne entahra ne kire aben na omobo na santememu no na Kumawufo nso fa ohene ne manchiriye edi na nkasa ye abamchiniye na omukọ ye ne nachiniye ni si atara fram bosom bi a odi sika kokọ na aya ne efre no abam eno nti omutamba Kumawu ahemfie na sa chiniye na esi bosom yi sunti na ofre no abamchiniye na sa chiniye na natwene bo akodua no ohena yedi kan di si ne so eno nti odi ko Kumase akotoko ohena odi kan ne hu ye no bechiru tumfo se tutu a odi kan okachira ohena se ono nko ane hu firi se bro bebe bia na odi nsachira na eba eno nti okasa obema na bodin bi onfa prekese nsi ne chiniye ne so no onfa nso no manka hu efiri se oye prekese gya na du a ofiri koti eba na ne ho bo anfifi eno nti ukọ asante abakosemu Kumawu hene nko na prekese esi ne chiniye so ono nko anso no ohena abosomi ya ya ahyansode esi ne chiniye so na saa akon ni mu ana omofa atwene a yefre ne abredi na saa atwene ne ya atara framdia na agogo hena okọ ni bia ne yefre ne ofori krobon otu atara frachema odwa ne twa asu fra ko neja eno nti saa chei ohene ne di kan hye bi edidi mensem eno nti ohene bi ehu a obusa ne se chewe die enhu ofri se otimi didi mensem na eche ne hwan dia na waka kire se ofori krobon che ene di na sesa da ne krobon che saa akon nim na eche ne nso fri na ntahra no be kire aben no eno ne nsuta hene se yebo a oka nsem bi se atala ojeso se ode ne mpensan atonsuo mu enye no nko a afram bosom no ode bi ko agogo ena ode bi ko Kumawu eno nti se okọ agogo a omo ne Kumawu mohye obi atimi ko obidiem be kire se omabeda ne anuafo antokwani wontem na bra o chechira santemaya na opa ahinkro no kwa aman hena ne efre no se tutu ene twene akodua na oya apemso hene ni neginaye na enam se ogina mienu nti no konfa no cheka se omunua dua ye fre ni sekum na de bewuo no eni ahini no na de befifre na ebedi aman ni nyina so eno nti Kumawu de ni ewuye ema kwa aman de ni efifri eno na omubenya din Kumawu enam kum dua ewu wo honom no ena omubenya kum na se enam se efifri ye ni nti bekire na Kumase we ni animu brepamu no yebesua won ho abakosem bio mesre se won subscribe to YouTube channel na no aye ne sa efrisa wanye ne sa abakosem a ebeba akire ni nyina no onhu nyamenka ye nyina ye ho aya no ahwe ho so yi